a wo firi ya funu mu ba ye won che ya se firi aduane ya yedie na akoda die ne wadi nkyina duru ya de kakra ka akoso ya akoda so sa orofo ene de mu nso mu tedua mu o ene mu nso mu tedua mu papa mani abre wo case we so mani abre papa enya asem ketua kora enya asem ketua no so ba pa sima edu emienu e wo Sompa 93.1 ye di atwaguo e wo Sompa TV no so eno ti ka kire obi no obi so nkan kire obi se di asanteman agye atumu no e Sompa Asem Mpe Nipa asisi sama po menteme ho ase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ne apene po masibere ne da ma kama wo kiti kriki wo se akokọ wo mu ya ye ngro ne mpaboa da bia da dwumadie yi obete wo mono asam wanka sana de nation sanka of alumba obete ne kan ewo dwumadie we so wa ma ne ekokọ sechi betena se menim so yade ana watu ya baby of alumba wo bia no ye fa nchia kese emfa enkomano wo kiti kriki yesi akokọ wo mu ya yangro no paboa da bia da wo mono asam agi na adwa ne kokọ sechi ebedi dwuma kama pa one top no memobi majabo ye ko ade akoye ne e Sompa Asem Mpe Nipa no na se wo ko master control room so a azuka se ono suko sua de won kran eno ti no systematic press wasaba kuma se back abana nanom asase this year so enya asem ketua ene wono na edi ni fahene ewo Asem Mpe Nipa dwumadie so systematic aba na systematic press no ne ho dwo enti on shedant ne ho asem boni bia we wo free ha no konkran kodi adwumani bia amatara one media na obesene eko tachiman kranza so kodi dwuma ho so samba bab tukumase no ntia kwa bi so adwuma nyefa yentimi fa chinchini sanfa machiri sa yemfa na se kese ma systematic press wagepene wo bakumase na wababua madwuma akoso kama ekoba jesi simprimu pema nso edi dwuma sa na abrantie osika omu nyina ewo master control room ho edi dwuma enya asem ketwa kora yebeda wo mu ase sa abrantie wo adawroma na social media applications no Facebook, YouTube, Twitter muhu Sompa Asem Mpe Nipa enso na emrantie bi na yamudi social media ho edwuma ewofia ha no ya mompo omudi ma me producers mompo omudi ma me omudi dwuma papa obeduru ba bi no oye hu TikTok no so asusu ye nam so da bia so na chese mrantie no dwuma omudi no omodi dwuma so a enya asem ketwa omuye mienu na ya no ne support sofo no ena ya eta nampa ya mombo mabeti monka Yaw Oforisuo Aboagye se dwuma omudi no ni so ewum omaya ade pa na kofro bofu mpa bema esuketu am yi pebre na ase Aboagye fosuo nintin fosuo me na meti adwam na me de Sompa Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so mini funtum pa katachie srebia bonchena na atwetwe kodi ewo ya twam yansa ne akosa Oforisuo Aboagye me na meti adwam na me Sompa Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so enne ensem yansa ne wofia ho na daje eni poso kra omna samo bibia boko de nyamia do bibia boko bibia boko akodi holiday na ba ma be ne de ne wadodo ne wa so mo juma na so se holiday ne wa nti wanya wajuma pani awankasa na asamato so holiday we de yaji ahome nti we de emuwa nti we de yanya wankasa na asamato because e se me de bia me kan se obi oton ade bia no se onimpa Monday yanaka omo moti business ase no o medan o ka Monday da ko Monday nipa bia ko weekend obi beba Monday no nipa bia ko weekend ya na ya fefe no sa so na holiday se mu wa te se de na this week holiday ni we atenten we be makura de wasam omobo because enchine sakwa no wan hia nkwan wan ya na ko hia nkwan hia betima ba bubusa nkwan enchine na san gas ne bob na credit o mo ya nwiafo gas san ya na credit nso asan nti sa tam na wo fie ne de na nkola nso wo fie so na mo haw se o pon a anajo ba ko na nkora na da no pa no so mo ko school nto mbaba na so abadwuma to we the holiday we de ukoba omukoba chinchina amba beto ne ade nti
so I was just over to holiday night when you were Juma. One now how me GD said, Never buy a member Wofia, Ubi ha, who can be a one and a bofu, Casso be a one and a bofu, and Koye. Botun Marcosa. Yauna and never left me far as Sappho. As quite teaching you. Asante Regional Minister. As who for a draw your matter. Boy Juma. Na the way I shall draw Ghana flag and the best right. With the new poster to tell be a woman in check. There will be a poster. Woman in Ghana. Yaw. Yes, sir. Poster to Tana Naju. Ghana says, no, be on for Pibiano. I didn't know. So the poster for Tasu say a year poster. Near to tell me who baby a year no corner. One year, one here, Mamonia. And your woman is your own washam now. Membrano. Our woman was a Kumas. Oh, Sanka fe. Nanso, Yanum. No fence so. One more said, what the bridge and I said, Danny Fieno. Because the Yamuka now will be a manager. What now? No, I go. So, I dear no. No, I go. And your fair. And your fair. So, when the any saying answer no. No, Mamma, Yanin Sway to a bano. Me and Macassa battle to the Yankasamon Chase Camayano. Name any a cotrias, no, maybe why a toa. Woman and benefit a cacra. Be beat to say credited to good a meter so. Yaw Toya Nasa, yes, Ramon, Ghana for penny for what the Asante Regional Minister, Uto be crying and the daughter to be a pet. Now in Ghana, or more condition move your monso. Me say, Nipa Ghana, Nipa be she said, I hear condition with them so mintimento and so. Because I am Naira. Nano control condition day. I ask them. And no command for kitchen. Adia chama ye timide ye ennuane ne ade bebre ntimi so ya to agu okwa enti ne madam fu bia obi bre ne blender ne ade bia de ye aduane wo kitchen wa sobrum na no ne we ade abia me we nya ka na ade abia me so I should be a Land Cruiser V8 amount na woni sika onya adwuma sa ka no boy le no atopet okay enti yesra manfo no ma papa na Ashanti Regional Minister wo ye no Mr. Mo bi amfa poster bi ankoteta bi na yenko enim na emu Ashanti Regional ye entertainment bi awo ha obi ba na sabe onya wo bi na de kofa na nso ahye ne munyam kakra ya yenko enim ye che tiefo ne ahwefo nya no okay entino said o muna samwa kan we nye poster tata bia so ya sore kese kura na du poster kota wa Osei Regional Minister onu di said ye mra ne se na dia wo ye me fe ebro so enu ntino se wo hwe entoaso suku SHS fo nkoda no matimi akodrodro nyoma wo ya makumase aye fe na wasadi tudwa se wo beye program bi wo ye home economics no wo na beye aduane no oh there be doctor mo akohene wo ani so ade hu ko sade we si de ma company bi na minister bi MCE bi ene ye de say target design ma no a kaya abrosa ko si awie ye mumu ye musa se print design ye to ye we mu nyina da be ma mpanifo bi to ade da ho no dia baby sticker basa etu ho na ya de bo kim na kwa o se obi abo we ne ye so me yan konta o de pen ne paper be ho asese ne pepe so ne apia sika na gogo na account wo de mu ye musa doctor amwako hene se print design no Thomas ankoda no na upa ye former company bi no me ye ne ye so wo mfa na nyoma o de ye ba na mfa check no mra ya unze Ghana ha no ye problem ne sa party ni mi no hwe ye mpanifo so do food apa na nkepia no me de bia maka wo ye MPP ni ha ne se NDC ni ya de na ususu se eye kama bona baso oh yes wo ye NDC ni na MPP ba no wo ya de a na ya bona baso we ye kan hwe nyame ampata ababi owo so bi o ya de pa bia wo de want na se no anajo pa kon ne de poster kwoteta lo na se ni no ma bi o ye bia no medical ateto yo so the poster akota oni ehu program awo ya ye beba ho eni edu gina court wa esi mau damage kese ya na ashe mra wa we ya memra me ana ma hye sa mra na ma regional minister tie ni ye pa so ya so de wo go boda wuro ma ye nyina ya kura ko heaven kura na de kota sai interchange no de nkola na ye no a e wo se ye bo ka kese ye ya mo ma de nye mo fe mo kobro ni kuro mu amonte ahoronto abonte mo ba so amko ahorota udidi akafa o ze ya nsu a eto ansu pete kakra bia no obi afa ne bola be hwiegu gatem nipa mo bro no so hu pa o na nyame ampata na akoka na na esrese sa offices na sa o mudi sai ni udwuma no so obi ba report o munye serious because ya obi me bia ko report na ho ko report ya nso asem num na ho akoya hi
sana wiase onti da bia no obi bokro no na obi ye bibi na okoka ne obo se dipa no ko ya na ye de waba akroya nkroya mu kokum obi wo sha asha ma sha yin fan ye do mu tra himo mu ko na akwa ba ko no kwase na wakum akwala no no aka tra ba ko so de me kwa ba obehu wenya kwasasem enti so obi di nkwasem na ko report a obi kuta mu sha na nipa no ye ja no oba no waba be wiu. Okay ma me transe transe kokko se chi transe ansa na ma me atrasa me mo akwa ba eni na ye adwuma ne yenkrokra ne ni bi ye tumi aye adwuma ache sa na ye be kro no se obi ama no atrem na ayefe kada chi me mo akwa ba oboto ne bi aboko de o Kristo adom asese de obi ama no ahyimu ate kwaye ho reserve player so mfa adwembo ne issue trim reserve player bia adwembo ne utrim ka ne kona china obi ama no yare fa san issue trim ate dabi eno de e sikra da bi aboko o nyankopon adom no okay nanu bi ye maame odi asem beto ye nim ya se ne ba anya kwa akwanhia e wo tema maame tenase na sɛdeɛ maame no sika na asɛm no na abrɛho na asefem yɛntumi anwi asɛm no na ɛnɛ na yɛhwɛ sɛ yɛbɛwi asɛm no sanse sɛ wohwɛ baabi a no ba no ɛda na insurance start sɛ epie na sɛ insurance no akodi obi hɔ na yɛntumi mfa nsa abranteɛ no yade a ɛyɛ Sompa Asem Mpe Nipa ya sɛdeɛ si ehwehwe insurance no echira kwai ma me mo akwa aba ya ejo oba pa branimu kakra ye wo me kafra ye se ko wadi ufufu bi ada na nsoso paso pa ngoma so nye nanum de o ni ye die mu ntia ma me akwa aba biem paso ya ejo na aso din no de sei de amenya akọ firi hin na baaye ifi nyaado amudunkwa mesese mo kata maami kai maami na de ase yi wani me ni braba mpache o wate ni braba papa yese na brantie no ba pani no ade a waye no na me pese wo hwe TV bi hu se ye wampa because no na me producers na gi achinyi se nye wa mpache o na ma ukurumfu hu se wo ba no yade ni nti na wonam mpache sanse wo your bad time mpache maami de na si yese ne no obi ti asemi bi ada no abai wanto ama ne boni bi de ne si ye yo mpache me ni abrantie bi wa fidiase yoko afidiase yoko mpache ye friend no say ye friend no kwadwa adade na menene wo memu a na asetrem no na edi nti e ma mi jaware e bra mi jawale na mikuta ka kire ni fie mienu na mde ne koye wa hwehwe wa kire akwan ti mia na ma pepra nti pani no wie school no say me fani nko school no kwasam manya ska na mse de mba kosua adwuma na oti ase na mia menua wotama oye fitani na mde ne koma na ose me mpa ne ho ne amamra na on kire na adwuma no no kwasam bisi me nim ne amekoto nti ose me first kan no ho mam diska kan no ho mam de ne koma no na oje no ma kola ne tra ne nkyanya mosua adwuma wie nti ekodu mre bi no me ba ne ka kire me se ma ka kire wo nua ne se adwuma ne mahu nti o mepon me na me ko hu me nua ne sai yo nti ne ese sa oji bia akola no ojije me ye pon akola no nti edi ba busomienu na akola ne san ka kire me se mama ka kire wo nua ne se manyi nti pese me teme ho nti na me se na o te ho wo dan o se ma haidan nti na ese ahase ese ono abete ne ho no waye na adwuma eja bi pa cho me wa krase mi ko ho ono a wom a no afra mi aka jon se ma mani agyan ti bra na me ko a macha na nsa no waja me kwan na ma ba ma kosra no na me ma me di free mu na me ma me free mu no na na chi ma mienu no na ote me ma me nchen nti oba ye ni bi no se mama se no ko ti hana mama free mu dia enya me di bia me ni bedi me de ne be ko na me se kwasi fa no ko so no me se papa nhwe mo me na me hwe mo nti oso ma me de ne kwa me de beto adwuma mu na me se ofa ne ko na ode ne ko yi nti anu achi na me ti se oso ode na to adwuma akwara no po che me se adwuma na ne nji ho na me se enya hwe onsua ama wasua adwuma ya ono anchan no wo asua adwuma ya ka aboso mienu
na wapon ho na ofra me ka chem se na ebedi bronya ma mani agiran pese mbedi bronya ho iti mi wo ma na kra ne ka sa chen wo ma na ekwesi ada na pa na agba bi ba me nchen na me dwale akwa so na sister ma wo ma ne se won afra wa yensan kan na enokwanya accident na doctor said general hospital wotema wam so mu ntumi wam de na kwalebu ato ambulance ma kwalebu nti ya mu say so onye no ye nso a onye papa no kwasam na edi amame nti mi susa na ye kwesada nti bedu krom ye wa krase bedu krom na omo ye asoro na ye sofo no epata amia na osimi ngiska na mi fa nkonkohwe me ba no wam so de mpai bo ta machi no kwasam mi kodu ho na eden me bayi dampem just the hot is owufu na machine esi ne ho nti bibi be ko ne yam kura agi se de fa ne hwenem ya homa fa ne hwenem ne de presta fa aduane nyina ai ombie na anu aso da so wufu no kwasam yam hye me nti omu yemi free ho era omu say omu mama nda ho me se nka meda ho omu so mama nda ho na omu tu be ma bi na oda no ho so me kofi am ntimi nda nti ade chin bia om de me ba ho nti me ba ho nso na ehya me se me mo mpa ye ma me ba no ni ma ko gina mpa no ho ma bo mpa ye nti ya me bi na nurse ni ba ko ka che me say me ba no se wate kasa nti me ne nkasa nti nya me ho ya no se wa bie nani na ohwe me nti ohwe me ya na chi ni ti kakra na beto me bo na che so me ba obi to me bo na me yitu ho na osan twi na osan beto me bo na me say yitu ho na brother bi eda ne nche on so yare na o ka chanse ma mani fanto kakra fe no aba nipam nti am say afe de nani agiran no afel nti mani fanto ho na me gina hwa na odin to okra nti me hwa ne konve ye ne ya na me san so mboko na me de to ho na nurse ni ka kire me say mami se no wate kasa na se obie na no ni ade bibi fa nanum nti ka kire no na me san gina na me ka kire say no ma doctor say se wan bie wa no ne amfa aduane amfa wanum a ye de sekan betwa weyam na ye de aduane na afa wanum wa anya hwe nti edu ye beka wie na ye san bo mpa ye ne ye firi ho ne ye koyi nti ade chen ye ba ye no me koyi no na wa bie na no ma ye de bibia afa nanum watimi adidi kakra me pa cha watimi adidi kakra de afa na no de tin na afa na no nti edi ba ya ne sa ne ya akọ ba busum mienu wo ho no mo ena ba say won de ba ko chefidie bi mu na won atwa ne scan eno po so onko ene ye dafa na de ni ko wura mu no so osise bibia ni ho nti ye yiyen ti na ye sikasem om se om san de 50 million afi de wo kolebu ka ni nyina achi no na ka ni nyina achi no bla ade achi na om be yiyen doctor ne ka kire say cars mienu no ye CZC police station inti insurance wo hu inti receipt ka ya bo bia receipt ni yambo ano ni emfa nko insurance office inti wo ya dia chin no mka se nwa yiye na me ba ne se oniska na nti se me so me frefre machi nti me frefre ma sorry for na nti ahwa na me nya 13 million no nso so ordinary hwem ni a oye ya na me so bi sanya kakra kan ho tana dwobre no pe ka na ekofa ne bai no kwasam yade me ba ne bai ade chi ye no yade ne transi a ntumi transi ono nso a onkasa gisa metete me koto aduane a gisa metete de hye nanum na fe de na ye marre ho so na me su enti o te abrosan so na me sane na me hu brother bi no se mate se ode ye de oyalefo bi abeto ho no me ye oba na me se na so me ye sofo afenso me ye bibiduro enti metumi aye enti mama nkɔhwɛ no na me bo me ba na mane na mba no se me mane mbre enti oba na obɛhwɛ no no so obetumi aye no obɛgye 50 million eni ye kan ko sisa emu onje ni nyina ne yentua bi na ne ho ba na ne yatua ne aka no na papa yi sha ase se oye na duro nti ne nsa no ɔkyekyere ne nsa ne hone afede da na pa ya ho atesa asensen ade to me ba ne so na ye sense ye gu no so a ye frɛ na sana na ni situ no ana no ade na ye no accident ba ko pa no aja wode aduro no kan no na ai ɔkyekyere ne nsa ne ye den na bi a wansusu amiem enti ne na nsa so obesan ye na fe ade to no so wase wasensen
ni ebo nsuo boy friend na esu ampo na mesu na nani so te no nani so te na numre no na me ba ni kokrom na oba na say mama efiewura ni say wo de oyalefo abetu fia nti no mama mpesa wo de enokoko am say okwasi enokoko de me ka se meja no ha na makwa mintumi nti ba bia meko bia me de enokoko beko na mo miniska also mema uska na ne brother na ono na chi ba no so wo US no se me frɛ yaw no ya nso asandi mi na me sem de bia ka ho na wo de akɔ na me se ne me ya dan nipa ne ntumi ntrase ontumi nyina ho onkasa na me ya dan na me de na akɔ no se a mebɔ pa na yatru no ye de na akɔ jaw na me se sa na eni amanyina mebua na eni amanyina no na abrantie ni mpo a obeja no so me ma me ba pani pa okwa broche be 40 years yente ne nka no wo mienu ansa na okona ba ko film ne car ba ko nti no ne ne neti ana ofa ne say Gaddafi ne guy name me friend Gaddafi o say Gaddafi de enoko be kwa akojao na me see you nti odni hye chire saa fufuro car saa ne ye furo car be 5 ansa na ye beduye nti ebedu ba bia metene ebedu ye no na efieru ane ka chem se sister ama minumo bia obetimi aye no na kire se one Gaddafi ene free tema e ba ba bia wote ansa na wo san yakoro ono pod odi be 2 weeks wo so pese hu ni esi okay ansa na wajame ho akọ nti odi be 2 weeks ho ansa na ojame ho koi nti man na oye se obetimi ahwe no omo se obabi nti mi standing iska no bra no mbehwe no ahia na omo se 2 million na me pa bi se na me kofa man ni bai man no so kire se eye be ba ne ya ade no eye hunhun masem enti ji so de ne ko hye dan ma obia ma ho ne me ba ne nko a na o kire ne ma bi mi ko we ho sister ma ne ma o se me famra mi ko we sister ma me de che o asem ye mmobo ya ko we ho akokọ o se me pa akokọ ne nsa na obia so de che me na man no de ne ko hye dan nti mi ana ya me ko ho tinkaka ne nsate anyina ontumi mmua no na gina so saa nti ama ne ka che me se me nkoto anka na me fa nhye nsem saa ti se obetumi amoa ne nsa no massage anka na be de anka ne ma no afi ne sorry mu no nso on pese sabi me mani kraba nso on pese obekọ woso obese okọ abontin nso on nso ontumi na maye kakra me na kasa na waye na sabi makoto agu afi di be 2 weeks no se ma mekọ abontin na se na okọ be da no akọ na afi di na ne kasa na ba na watumi afra me ma okay ma na ba nti no otumi fra me ma nti afra ma na mse adan wo bekọ abontin no se hu ana ma me ba na me ka kire no so okotwadua e de abre no na wasonum asori ana okotwadua ne bre me na me sonum kakra na ne ho wo so saa nti mi kuradua mu di nachi kakra na toilet no so wo fie ho a na mde ne koso nti anu na chi no okoso kakra saa afedi ekodu ba bia mi wo honu ma na ma ne ka kire me say me ba no ne edu no say o hwe o yare ase won nsam abua na bibia yo saa na 1 month na wo ho ntode a na bibi wo mti ontumi ti mo honu ma na wo mbeka kire me sister ma ya do ba na tra moto so de na betene fie because am ko du fia me ba ne to me re ho mi sui papa se me yesa ya me ba yi dan biom ti mi sui sa na fe na me ba no susu ena obi nso sa ba ha sister ma jansu na me sa kiro baby na fa ne ko ho nso hwe na o sa kire me odan akwatia na nso me de ko no so ya bibidro sa na no so se obekekere na ma ne di kan ka kire me se mi bibi wu amesu so nka me den ka me pa me ba ne nkwa no see you what nti obekekere ne nsa na esensen ho no obekekere na me see you nti okekere ma ye di be na wotwe mienu wo ho afa mi hwe sika ekuta me no asa na me ka kye ne se mia na me hwe no obia ni ho a oboa me a me hwe sa tam na ba kwasi no mfa sika ma ofra me friend pe na odi matam na ya so mfa bi ma so kura don fra me kura biom ye fi kwalebu no ba ye no ya no kura fra me biom ntene nka na che so magya inokwa boss ai iti be ba ye no na ye ho kuro no ho asamre man ne ka kire me stay me fa no ko hospital so hwe
na me ne call hospital ofosu na omutwa na esre nti omutwa na esre na omse mfa ne ko uniba na asam ne ma ne ba nti e ma me boto bi se ne nsa ne dam na asam ne ma be ho sister ma o bre ne nyina mu no na me wura nso yare da ho nti enu achi no na me kuma ba ka se sister ma wa sama na emu de emu odene nti me ba be fa me nua be ba na akoto ne nche no watumi ahwe ai atumi ahwe wo ba no nti asam ne ma ne de me confirmation se de me bre nti o ma ne mua me no om gigi ska no munya 35 million no om de bre me na ne ko wini ba ti ne ko wini ba no ya nko du wantam na doctor ne ka chem se doctor panini ni ho nti min ko na de achia masan de na ba na mi san de ade mpo san ye nti yedu nya mwansa na phone bere sana doctor no eno kwasam ye na reho me phone bere ni say na wini ba doctor no na bi san say eno kuma me ni mi sia wa register o phone mi sia me send you ska fataduane me eno ko wate me share no send me 2 million wo ka nim na ya de bae nti ya de bae no doctor no ade ache me call biom no ka kire me say oni sisi machine bi so no so ya mana che anka bra ye fi kwalebu na ye bae no sank ye san de kwalebu biom na me say ni nua na won nche ni nua na apo na ama me so miniska no so ni aye ne die yanko na me san de ne ba fie no kwasam na ya awe hosam esu na me su na wo ma bi nso san bae na obeka kire me say ni ba bi nya accident ma odene ko baabi ma ne sire mu bui ye ne to ketem nti sese no wanya hoto ma wakwa koji no wakobọ na esun wakoyi ni nti be ya on kire me ho na me fe no kokọ na me sisi kasemo nti ehwa na ye sofu no ba mami Christy me ma olole fe na fa akola ne ko na obedo me 5 million na sister na efie ni bra no so ma me 3 million na ye 8 million na me de akola ne ko nti ekodu ye no na ma me de ka kire me say se me hu ayalefu egu ha esese obi atene yalefu ho nti esese metena obetimi aye na emo no on tumi hya me da say ena na se ochina na ne ho beto no nti no yesa metena no ho na be ye bibia ma no me ka je say ma me asem we ho na ma start me sun na o se ada na se me ni obi a mia na be hwem bayi enti se metena no ho a oyalefu no be den se otumi didi mia me hwe no so me den me didi na tad ne nyama ye hwikura be na yesi enti mesre no onso no mo mami medi na watchu bu ha no nso no mo mami na mi kodi pa na maba be hwe no na ma me see you wati na enti me di na watchu wo ho na me ne kasai enti sa tam no na de nsa no ayo da ho a metum sate o pejan kakra me se na ti na me ko dan so mpa e bosa na ma me ka cha me se me da me nya kukuduro sa ha na maba no obenya yaresa ho so de bibiduro na kire o se be bibiduro no de akura ho ne nsa no ne na ba bia ne nsa no enya adwuma nsa ne na no so enya adwuma ho so enya adwuma na kasa ne de na se no obi so aka kire se e hunhum na akoba ne sa ma na me ko ne chan wa kwatia no otoko so etu anamo no obi sa aka bibi sia akire o ma me de kura san aka bibi kire mi sanka obi na oyem ba ne bibi ti na accident na nye kwa sa mami o won chance si akra no so se no eno kwapom de ne te sei se nyame adom kasa no abakakra na ontumi nkasa nkwa achi se me ni udi nkomo a be di nkomo akwa achi no ontumi na ne nsa no so anya adwuma ne na be den nsa ba ko na anya adwuma nsa ne na no so saa maame se asem kase sei atu obi ewo akwanhie mu a ye bo aposifo amane wokoye no aposifo betie oba nasem ana se mukotwero bibi wo post station say na esi me pato asem ni si wo temanu say me ba no ne ni nua na na ho enti cars na esi wo police station wo mu season nya wa mama nkobi onu no di hu dwuma nyina na mo ni o ka kire me say wakofa lawyer wa asem nim akwasi no akofala nti ho samsam nyina de me ba na mama nkobi nti ane de mintumi nkamu asem bia okay na kire se ekwa bi so no sa posifo ate
so omonte ye so ma fa lawyer so ma process ya na koduru sei sa akọkọ to aye budura bani ne fo eno de onte ho asa so da bi na na wa akwasi ne ho me pa cho an mo da no na o ka kire me say ma insurance fo fi Kumasi e ba be hwe eno nti pebabi papa na fa no to sa tam so omo free tema ana mo fi Kumasi ya o se tema for de ama Kumasi for tema for se kwan wa nti wom de ama Kumasi for nti Kumasi for na e ba be hwe no nti sa da no na me Pentecost ni aba ma kuo bi wo dunkwa nti ba bi ofie ho no for this time na wo he wonya hoho na bra na kakra na yadukro no so na me se madu o na osikan ho bra na wonya hoho ka bi si asodan no ampa midimrika na me bae no na won asokete de enoko na ato obisa na se sata na kasa ne mai nti wantumi ankasa ono a wontumi nante just yede ne beto kete just yede ne to kete so na insurance kro no mo am company ni di ankere wo acha no wanka that is say makwasi na no ne ya ho ade tani wani se won mu bisa midin won bisa no nsu din na me ka kire no no ne nan no ne nsa no won mu twitwa no picture ano accident ne ba di mfie sei say December twen or the 7 December na ya 2 weeks 2 years 2 years me pa twan 2 years ye weeks me pa twan na je say 2 years na watwe aba 2 years mfie mienu pa twan se si amene wo ka say na pom din ne te say se ne nsa ne nan na kasa no so emba bebre se oni wudi nkomo free won fa ne ko ba bia bi da bi adenti just wa yare sta o ma me ne ho ma me ne ka ma me ne ka che me say o tumi nhya me da nti obeye na ne ho to na ma be bonesu no ma be yi ne ti se o ma me ne o ma me pa cha se si aye ne wo kasa na wo de ne nam na wo ni be sa ma me ne ho no pa cha difference ne to say na ho den no se me ko ma me ne ho no eye kakra first na me ana me dwa no am ne kwa dwaye na me dware na se do no akodware o se wudi so ne kosi ho ma na otumi dware o ni se na e ba otumi dware be ye kama wo abrishim se ne ho beto no na me ne cha sa ne ho beto no me ne se wo ankasa wo abrishim na me na me bo ne mpa bi se da me se me hu ba bi ni sika me san pejan se me san de na akọ ba bi bio na we kura no me ko kwa na ede me fro car 5 ansina medu ho ebi wo ha me kwa bi a 14 million 15 million te se wo te fa hin ankasa me wo dunkwa ekrase ye fra ho nyaadom e pa chan na ne papa no so te efigase he ye pa chan ne papa na asam ni siye no besinne on fra mi po na wate ni papa nua ba ko nso me fra ne ka cham saja se ni atumi ni me ba ne oda no ade odin woni papa no wa figase no se fra ne sei kadwa dade woni na wo manan enna ni nyina efiri o ware awubie mu ana me pa cho da bi ne mai wo wiase ani me pa cha en wato o masawura msa me pa cha ni mi true no na mi ja ware ni say we we secondary school so da no akofa ni papa bi cha bi sa mi say na ho ani bi say wo papa ode wo ba wiase onyim ni papa no me ba na onum ma me na se wonte asem no nkomo kra no a de bibi befo asum wo ba no oni insurance bia ho nkomo se yebetuma nya insurance kakra atoa na pom den no so kwasi no waka kire me se o ni po na me pre animanim na me de ne baye no siska om de ma me ne sha na nipa wo hwe yare no so no de o gym ne na so enti na me bisanse ndi kwasi insurance no ehun something say so ma wani brade nya bote yesese ne won betua ya kwasi no ampatai okay enti edu mi bi no na afede da na edi mami na mi nti na mi tokoso me baby di matam sa na mi scan cry etua kwa wan city kra mi fama na so wa ye dai no wasan kacham ni o kan cry ya maria ho say o se mama hwenu ama enokwaduro wo ma na adura ni kidin be say yawo hospital ho no opa bisa Ghana on net ne friend Grace opa bisa Grace doctor ka che Grace say yan hwani ama enokwaduro bia na sa no nipa ne yale
nipa nyale no ho nto no ye ma na do e ka sa no kwasini na ka cha ado pese ni nua ni wu ana mentinya me ba ne yase afa de o se wa fra ni nua na wo US ni se mimi gu na anim ase se ono na odi ni nua ne koji schedule na mse ya na mse yaw ma me to bo ase wa ha akwasina na bie na no kan ya ase mimi gu na anim ase edru ba bia se bi ni adanse atwa bi adanse o na wo wa bie wa no aka se odi odi ni nua ne koji sikaduro dabi na free na no ba sa nti ni nua ne bisam se mama sakwase sa wo se ono de no kokoji schedule na se me nkan yo ono ana e ka na asem me pa cha me nkan nti no ane ne ye na oye no na so kire so no no de ne di schedule ma me na se wo de ne ko ba bi so obi so ka kire o se enye honamani yare na humu me pa cha oyiwa asem besi eno ono aka na asem tra no gya okoye so me gu na ni mase to asinja insurance na chi di no ni brade me ni brade me baifo na wan cedi kura o mame nti wakoje ayi oye e friend say osade na asem ma ye ho no ma asem re ma na asem ma ne friend me say betie me kura wa ye wa me bi aka me so wakoje 400 million wan cedi kura wakoje free him for insurance for no ho okay wan cedi kura o mame 400 million na ye 40,000 and one mu betua anase we ya no no betua oso o metua 900 million nti wakoje for no na okan wakoje 400 no 500 no sa aka no so once wom de bofu oni ni nua no de bofu tu ama ni enokono na mse ni okono ya nsan ya owu a na ho na mo bofu tu na ma no okay ma me to bu ase ka ofra ha wo ye die ni mi papa ya chini mi ma me na ye fantini na o papa so ya santini mi papa ya chim asama enoko papa no ya santini enoko papa de ya santini ka mu nyina mo ya santefo aka maka sa santi dofu no hwe nti no oba kwasi no on hwe ni ye toto ne pa ekwa wan hwe obishi adifo wonofo yesi ade bebo foto amazon enoko mpacha o se one ni nua na de bo foto ama no okay ama me ne wan say yade dofo nipa benya wa na yade kru ya 21st clinic the sciatica expert en odofo me kanfo nom de ama wo se hwe sa sciatica yade no na nsan mabre no enafom sciatica no na se de besia so sisi na so sere oto ase ho no namuko na kokom ho no Orofo se duru na ase ho no a ya pa duru ba bi a utu dan kura nya asem ketwa yesiatica orofo abibiduro so na 21st clinic odi betu yade na se na odi amaw na wo ba wode won fidie no so ebedi dwuma maw se de besi abo dwim anya asem ketwa orofo wo bibiada wo yade sciatica no make anfo se fabra 21st clinic na every on fama wo wi a wo be ma onwuru kama bibiduro so na odi tu yade na se na massage no so eje dwuma anya asem ketwa e wo 21st clinic ya de bibire biada dem fan koda wo mo na 50 branches and wo Ghana memo a odi tu yade ase kumase ehwan wo overseas adabraka wone Sompa TV Sompa FM na wa brosa kuro mo bo ase cancel quarters called Junction en kan wo hu wo mo ho sunwane kranza en na tachiman so 21st clinic wo ho do fo yenko ne kotu yade ase wate isan se yade yeyi papa 0540311311 0540311311 Tago heba mesha en capsules ko Tago heba mesha en capsules ko Therefore Tago heba mesha en capsules for some kan jo say Tago heba mesha en capsules ba ye no said ya ACD amanfo kaginamu no enya asem ketwa orofo duru ba bi bema omema yono ya na ewo fompa Tago heba mesha capsules ene betumi aboa orofo yenko na Tago heba mesha capsules yenko pe bi na entumi emoen low libido na che se watenka no ewo fompa orofo se infections pa dia ahodo infections ahodo biada Tago heba mesha capsules ena ebetumi aboa wo ba bi eto ndo tunuro ba man Ghana biada ubetumi akope biato na tu yade ase ede ama 0243228296 0243228296 Tago heba mesha capsules orofo yenko po mo kira kwan ena wo mo se wo mo de kobo foto nom de ama inoko abra ne ho nto no pa chan won fa na ni kura mehwe ne danfie mienu ni no
kwasi ne fa na ni mahwe ni nua ne da se wa sorry ukofa no free tema ba ye no ye yi ni free kwalebu no e fie wura ne ka so mpa yare fo wa no wo de ne ba ye no e fie mienu ni wo mahwe no fa na ni mahwe nda na ni kotu awisia na hene santem wo fa mahwe no dabi woni ni nua ne wa asem wana minim tie do mre bi no enfie mienu o mahwe no dabi wo de ne ba ye wa ni akire kura ma mahwe ni nua na pom den ti sabre ya ye ka se onim ba bi ni nua ne wo onim ba bi awo ma me kwa koma to ye mo pache me hu asem na ni awie pache yo me hu asem na ni awie dadada pache yo Sompa FM akoyi sikasem na aja na se kantin ka se wono akwaji 40,000 kwa koma to ye mo aje na insurance for no ba ya no hu o ka no kala na sa ash bi say na so ka no ye be hu insurance kro pache yo okay odofo eduru ba bi a medical ka kire bi ase amansan nyina ase meminchi amaso nti asem ye ma media asem ba se wo boa se yampa ne bakwasi no e wo se ye ne no atwetwe nkombo kokosachi ye boa fletcher ono ne semtwironi a ye de asem ne ma ne se oni akiri na onye nhwehwemu nti wo se onya abranti akwasi no a de wo kan ye wanya ne soso a na ye hu kwan a ye befa so kokosachi memo akwa aba ofoso meje oso bibi abokwa anwumre nyankopon adom watade yefe se eja boss watade yefe enwom ebubum nya asem ketwa stars no yesem 8 left and right na 8 8 aha inti na de ebubum ba kono so ye de no ya me makode awo akode me makode wana ya atade no atade no me brother ewo US America brochi memo Iran for atade we Iran for atade America for atade na de ebubum no de asa aboba se na mka se eno ye me makode we di akon we di akon me makode no so de ase unza Christopher de yakode ye mpaibo nti me bom mpaye na me so atade ni mu na se hili nti se o ye metamfo a na akode na eba wo so na etutu o de ho adwen bone a na to ba wo so de ebubum no yellow no nso ye sike o se on se na o sin nyina e pe o akode bi wo ha o odu na adi di atwagu o fo unim akode bi wo ha wa bom pa ya ka kire Kristo se wonye obusade mfa ma wo no na otutu ofam no na se gi yiye die nkudum die di agye ahya menemu de obonefo no ne efia bayifo ne abontenfo gye ye no na adamanifo no na o se ese dey na se giba itapade wa da bia me hye bia no e wa sekere na abrampa mu nyina ka ho asem abrampa de so obeka me kai se atade na kuku am nyina ka ho asem na o se obomi mentade no me wo ba ko bi kwa ho no mu a ende ewiase nyina gum amahu ada me ba na da mo metu na no ewiase nyina gum akọ ho nyina me be ko na ko ba ko pe de ende me nko ira de ayo ndi mi di abraham ha na so ho na me pe o ene e koi na ko na aja ene mo anko ya ma wa na okay kokko so ne mami ba kwasi di nkomo kwasi sei yo ofoso ma mfa ncha sonko emfa ma eye masa mo a oni na na bedi de awamma na eye Osei electrician omo wasafitem omo fa dwumaji eni agoro sanso bi na masa yaw ono so eso exhaust ewo eye CCC airport roundabout dwumaji wo so mfa ni agoro kwa be masa yaw obi ano bedi ncha sonko e de ma no ofoso de wo nyina ne se se bi ana bibi hawo bibi tietew asem bi eya ade a me kasai uwe chichiri se maami me ba kwasi gine fa kwan bi so a maami oda wo ntini na wo wote nyina no nsem bi wono mu a ne refi number no na da eye TV no so no eye 0509 0509 43 84 0509 43 84 manen kan ta for sa number we nyam koma ofra e be nkomo we eye number e da TV so we say somehow tetewa Mr. Ene mabeka ye bio phone lines na we wadin say o be fra be kire wadin o sa number we so a nka be say you free so because ye ni abre
sɛ yɛpɛsi yɛdi amanfo asɛm yɛmani abere ɛhɔ na yɛ free ɛno nti ne yɛte fidua mu ha nti saa number wei Vodafone number wei no wofra sɛ mema mfa nkɔtɔ bi sɛ ne bɛfa deɛ tie de sɛ wobɛfrɛ na ɛna daabi ɛna no yɛnyɛ no wɔ ha wa ɔhaw bi da wo soɔ atete ɔhaw ɛne abinedie ɛdi nya no sɛ wowɔ kyikyiri bɛnkyɛ yɛ wofo so adeɛ baako adeɛ mpanimfoɔ ayɛ ne sɛ sɛ wowɔ bɔne da wowɔ tamale wowɔ yɛndi sɛ hwimpatɛ mu baabi a ɛnyɛ sɛ bi asɛm ha wɔntumi ma wo ahaba yɛ nyi sika bɔ mmɔden no berɛ a woba a wode ɔfrɛ namba no a woba a woantumi ankɔkɔ ɛbɛnya baabi amoada na watumi abɛka wo asɛm ne aboa wo ɔbɔ so maame bɛyi ɔyare adai wabɔ dam ɔbɔ so mewɔbɔ ne bi akyerɛ wo ɛne ma meba bɛbɔ akyerɛ wo no ho mebisa sɛ awoɔ no a yɛwɔ no awoɔ no yɛwɔ so mfasoɔ anaasɛ ɛni so mfasoɔ because deɛ nkyɛn meka sɛ maame ba yɛfrɛ no akwasi no ɔyale anaa n'adwene no sɛ abɔ fam a yɛmfa no nkɔ nkafo ne nkɔ wɔ n'adwene mu because ɔbɔ so maame a wɔwo a wɔtumi akye mu ahwɛ wɔn mu abɛdu mpɛmpɛnsoɔ na maame problem aba a wotumi ka kyerɛ maame sɛ maame yɛ kyirifoɔ ɔmaame ho kankan ɔka kyerɛ ne maame no sɛ ɔmaame no yɛ bɛyifoɔ ɛwɔ voice him ne nyina wɔ handabɔ akyerɛ wo maame mepa kyerɛ wo maame wo ba no sesɛe ɔkɔ he ne ɛka kyerɛ no ɛne baabi ɔka yɛ mpan famfiri ne so na ho nkyere wɔ yɛntie ɔbɔ so na awɔwo sɛ mawɔ mu nyinaa koraa no sɛ ɔse maame no ɔno ɛna ɛwo ba no nanso so sɛ ɔno na ɛwo ba no a ɛberɛ a asɛm ato akwaraa no maame no nyame awu ne biem na ɛberɛ a accident no siiɛ no a akwaraa no ɛnya accident no maame abusuafoɔ bi ani hɔ wɔsii hɔ nti abusuafoɔ no koraa no wo nyinaa ɔma gyimigyimi na sika 900 million 90,000 no a ɔmo kyerɛ sɛ insurance foɔ no ɛde ma ɛyɛ maame bɛyɛ a wɔnya accident no wakɔ akɔgye mu 40,000 400 million na 400 million no ɛberɛ akwaraa no kaa ne bɔɔl no na ɔtɔɔ fam no wɔspendi sika maame sɛ ofiri ɛyɛ baabi a bi nkwa hɔ no bankran a kaa ɔbɛtena mu no ɔso air condition esi ne so petrol to buka ɛde mu no nyɛ maame wei ɛna de sika no ɛde brɛ no na wɔn sɛ no mu yan sɛ ɔbɔ so maame ɛbrɛ kaa yi bɔɔ no maame ɔni sika nyinaa no maame na saase a ɛda hɔ no maame na kɔtɔn ɛde abrɛ akwasi asɔrefoɔ a maame baabi ɔkɔ asɔre no asɔrefoɔ gyegye sika almost 2,000 ɛde maame sika obenya bi ɔsa de kɔma akwasi no akwasi sɛ maame na kɔɔ yale maame na yale na wo de 20 million wo de 10 million ɛyɛ ne maame paa ne maame paa ɛna wɔtumi twa na da paa maame no koraa na wɔhwɛ maame bɛyɛ a wɔnya accident no ɛnna ne maame no kasae ɔse ɔno akɔ ɔhwɛ akwasi no ho sɛ akwasi no adwom ka no nti wɔn so wonim yɛtu mmira ne akyerɛkyie yɛnkɔ ne nkɔtie ne bi ne wie a na afei ntiemu aba emane Master, good afternoon. I don't know you and I don't want to know you. When your first and last mobile sending voice notes, remember you so phone and they are sending voice notes. I come here and so who's your make a show. Oh, we can't on sending voice notes to my number. Catching on sending mammy. Men I make this cano, but see, I say, I know who's going to my blood. Do you know the money we must spend for that? Wouldn't scan the pass 40 times on the bank. I'm going to go for Bissana Magino. Medicana, Medicana, Medical already. I know all the buyer. Who got to us? I told the assassination here 5,000 on the buy. What's the necessity? I know the buyer. Yaw Sunday buyer. I see some 40,000, 400 million on the blame. Mokrasam, only full of me to Google the book and to the cover. I know 15 million got to me the buyer. I also can pass some of the journey panel. What they are, what's on passing your own. What's on passenger? When you first have sending voice to a voice will be sending mammy. Grace, me, I'm costing the bill. Me, I'm missing a pen and make tamsika and go far points for Quaniachi. Send me comments in the wallet. What on a much me? Now, come and go for the old corridors. Now, Jimmy, maybe Prad, the Anabano. I don't feel all the videos. Now, we don't go scan up home. I can't tell this on scan up home. What's on a Mujimi? And I want to read in the hospital animal. One hour channel. Enough, 1 hour channel. Obana Medo Trakam Suck on its Medo Cobano. Unim say free, Unim full ameto. 3 months and 4 behind Coba 3 million. Kabum, Nasa saying, and so 40 times on the buy. A cannon for 4% of my boy and open saying, and also America, never scam them Namuni. Would see me now, no brand phobia. When you first and last, Massa, I don't know you. Or phone or catch a man, so who twins and never to be a phone. So only me answer.
So unni mi nansa nka me ko sika na makɔgye no me fa ma na munni me kara na kono ofite na no to no se na o siti ase no on mo chimi na muso nya se na kono ofite ya no no to no mo ta no mo nyame anko wu mo chimi no na kono ba nyam me nyam no na tika mu akoya ko fe na o se system million me interest ka dade won ai no be je ko e de mo chimo bia me ho bia o obi ansa ni be o me kokko to akoyi mi mo ofite abusha fuwe mu mo chimi na muso ne baba o ko fa ne ba no me tia ho ka. Why I say Grace never out of minimum similar motor before motor swimming corner mujiminu. What be a hammy piece? Now me the cow, I meet you. Mukwasa mum balance, and not to one. No more edge one, I may have some balance me. Make us one. 4 million for 1 million 70. Me please get a second command. After me so drive for Quatuka. Who did say free home? Sakabi and Sumudi. Men I may never power for no money, papa. Who be a man how be you? Minya sam no butua mini be na o chese kan sika be mo chema di musika o nya free simi Sompa FM. Hey Asem o Asem akwede nim Jamaica ma ku bi kwara me bochire we be yo ya akwede nim Jamaica o Hosem yako computer so dwedi emla sisi ya akwede nim Jamaica ma ku bi kwara me bochire we be yo ya akwede nim Jamaica o ani dia be tell ya mama anu si ana me ka ase me pense me gi hini awo me fienti aya na nyo ma me se the fienti se me task me god uses na me shower set no me ne papa ani dia be tell ya mama anu ti ana me ka ase de ni nyina me to free frank enterprise task no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and elastic 40 by 40 polish unpolished and elastic Obeying the level of Focus Frank Enterprise. Now, Wolf Towers, 30 by 60, 25 by 40, and so many do washroom floor, 30 by 30 sizes, and desire who do be our panel. Obey be our the band season, who do also there. The water closet, who do be obey kitchen sinks, and the taps, who do obey washroom basin, and the cabinet, any Turkish doors, papa. Ori koto ofie na no a comfort mu ko wi anso no Frank Enterprise na obenya bi se ni so ba Frank Enterprise o tetuma market magazine room and celebrate Bernard filling station no abrosan ye le mu a ho na Frank Enterprise ho na ne dia asem da kura ne se so wo bulu is bono ene ahafo e kwa kopem no fo ba bi a se o pe task papa ne mama wo bosu bi etu akoton a and to wani nko ba bia so do we make Frank Enterprise ne be mo ne popom ene de ne bo edafom so number is here na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 na kwasa we say you can Frank Enterprise task papa doors papa any WC papa headquarters number 1 Oh, David, ma bantem do. Obi ayesi mumbra ni ntu kwa na ma bantem sa. Babe, nya botre. Oh, also mutimi delay kakra. Tase, nana. Babe, mama yempe baby ntuna. Na yenom kakra. Ni yemfa delay ya kwanti yo no. Bye. Losing the rabbit to the blood. Losing the rabbit and Bemasa. Losing the rabbit and Memansa. Bama, Brayansu Memansa. One time many power in feeling watch it, and says up in front of FDA. I did the graphiatum and say, Osei Yaw. Area Yamashafo and yet your phone adjo akwa babim Asem o. Na Santa Casa be can't say I won no yem. We are one no yemini. O ma minim pons in a quasia. Be yin an in them. Na mammy over there bumpire pandy amount.
ma make one come to ye mate omra samwatra ye besre se omanfo emwa wo mo ho na anwumiri no elden Yaw Oforisuo Aboagye me nhye dance radio na so no ba bi ekeka koro no ye beku bi enko no kwa ena ye benada tina me the stories me nu share na no na ba ko na ebeba no kra de anu odene omna samwa simami ensan enan so na yen konko ye ni for sure we dey simami ensan ye we dey say de bia we kasa asem we say obi a obeka say awoye bia na makasa asem we say yen kanisa obi an kasa awoye we dey o sori akasa me ma woye ana wo a wo kan ma woye wo kan gina bibi so because the person kan nyina na say obi wo ho na o kasa me ma woye oni bi ogina sunti a wo kasa en obi kasa ma wonya ogina gina so ebi ni de ye hu na me sa branch o kasa e me yase ne picture ya nya ne picture na me no phone no esesanka we ne picture das no ko bi ehu na oba no ware na so wo ko ware no na se ene oba na busuafo ehu kind of person a omo baba no wode ne ba fie ho because we say obema we wona ne ware na se wona ne woman mu miensa mienu na ba akokose na eye wudi ni na wawo no oh yes for sure so tie kasa we a na no ye o hwe wudi ni na wawo no etu ko hia papa bia na se asew bia na se bempraduasa wata wiasa bobra enim wiase nsem enim maame enim se bempraduasa abusua mu se uka na kasa bi wo se okoko to akoyi ni hu afisi abusuafo wem se wutie ya oso okoko akoyi ni hu afi abusuafo wem na wo kasa asem na hu abusuam na ya wo de wo ko akọwari ọba ahụ na me ya se abụọ na oje na utunutu na abụọ ni nyaba na utunutu utunutu o so akurabo na abụọ ni gina na utunutu na nipa bi ye mema na nke ba ye obibi ka na nka nso afaka na waba ti asem wa ka me no ma metika no so condition e ko no ba 3 million asai it wo di we e bo ho safo ne wo no ma me etikam na wunua pra asika abono na sabi obi kura pemame ama na tena sabi ase obi maame ni maame wo ye o debio na nso minimum obi asabi mpre ne maame wabɔ ne wadaja edambo nti sabi na wo ba bi no baaye obɛkye ne maame dware no fra ne ntoma na wo maame wote hwe maame ho no wo pa ne maame ni wuo abrantie kasa wo kan nyina no fosuo onya maame wana osum bi a obɛbɔ na baako no obekuno no akwaji insurance ni so mesu obekuno because ne nkasa na wo ka no aduru wuo so onya maame obeku because maame ne maame hu na hi bruta na me ba bi kakra ni nua na owa bruche maame so oba ba ko abruche ono na aseme yadi ne ho yawo kakra e wo kwan bi so akwasi na bona nso me na me ka cho ofoso ya tititi we ya ne maame ne ma wo ye ne mema do so oba ba ko pe but obi ani obetima fa achi adi nkwasa accept say they akwa we ne yere no ede na maame wa ye wuko baabi ene so maame ye baifo wuko hefa ya wudi ata ya kwa wudi ata de fa because ye ni mu dwosuo ye ni mabrabo bi obo ye ni mu ahon fe ye ni matale bi ahyaw eti say wudi atam say ye ne fa ho because wo ni ye ni ena wo kase se bo so air condition asi maame so me sa se mo metna nka ede na me maame temeke ne ma so air condition na asama ba na ma betra fidie so ka say na me so air condition wo ye kurasini the word kurasini enye obi a na ekura ye yusu ma obi a woti kuro ketwa mo dabi aye wo nature de obeye no ene ye kase wo ye kurasini because wo nim de wabo maame ho ka esese wabo maame ka esese na wo maame se bempre da bo so me nkono maame san kwasiafo bi se wo wunyin so mo a wo na na omudi nete no se wunyin se wo mo se ya wo mu na na maame ko di nete e ko gina se bia jana so adam maame na gina de o se emihwam kwasiaba na wo ba wo tie maame se wo nyim we na adwonwo ne de ma no eti he ansa na wo eti de bia no me se nkwa o mo ti se ya no mo nyinse no maame fo no mo bre adwonwo no ko ni tim eti se ko ba bibi sa ye maame na ba bia wo ne pa maame wawu ana hwe we ase obi a
Usu ye catch things in the casa no. Brofun kaka nti ne bia no educated kaka. We. Oforisuo what me se kura fem na me ru akura ko me ho se wo maame edi wo maame atam se abrante a wo se 7 a me yere no woni kwa me fa so am ye enfrese me yere fon so biem e de yere wo so oba no so wutie wo se friends e oba no da oba ye odidi watem akwasi David hwe di esa dan so David akwasi David e o he fa friend akwasi David ni free ah o wotema toma he fa committee say mama enu de wuni me say mama mo modern na mo mpa ne picture mre Oforisuo ade we sha nipa we say nipa ye ma nipa hu no mama no ni police station ana say ne number ko say e tutu gasa akwasi no David no ne number ni ama from friend to the phone sa ade wa ye no ntu mi kampempanifo bi ente sa ebe kwa tia na yire ne ne ma ne nasefo nyina mama di areho no nyame no wuja ne bayi ho a hwe Mami utie baby na making. Oko chefie ba rehosam. Yes mami. Wo de akola wo yale abafie ntitu. Areho nna da na make se be se firuafo ni binom. Mami wo se da bi mi ko na me ba me de na fan. Ena me ni nyina be ko. Na be de na me de na ko. O se se bo. E de enko na. Oforisuo ye kura se wiase kura na. E de ade a wo fia wo me. Wo wutie mu mamu se e wiase kura de ye hu ni de ekoi. E de ade a. E 6 feet. E de ade a. 6 feet. Ye pensu kura de anya o. Ye pensu enye chese hu nipa ne ade be che na ne post ateta no ba wonu. Ha! Eti de pese ya kaze sa kwasi David no. David ndi enti amade asoso won fa nsoso a akwasi for those obi hu obi nte a wotema oton kase onimisi wa wie but onhwe no ma bi ye se ade a waye no se wonimi nyansa pa na odasumie so a won pempanimfuo bi na sika na akwaje 400 million na akwaje ye no obi a woton cash na wotimi ka cho ma me sa air condition me so air condition so we asem we abrobi timi toka ni maami birthday timi to heavy car esifie de man maame wa bre me ho message we dem awoye no enti de bia maame kasem bi ya na nipa bi wo de awo bi twa obi mbu ama musa wo tintin ni ya on sha kwatia so wa wo bebre ba na ko wo san nkofo wo bia onwo yo abodamfo ni jimifo pa na wa wo mo abawiase we mo eti mesra me se obi a obekasa awoye no me se stop saade no kasa me ma woye na jimifo we de na juudi ni we de me se atato no bro wo hia maami a obeku no na Ghana so ye problem pa ne say ya na make an insurance for so ye besra o mo eduru me bi akwa ya no mo ma no ma che kofa we bira koye se me se o matete no ma so o matimi ama ne bi no de ye be di o matete no ma so okay na ye hwe de susu ade bode no befa okay koko sechi Debi American Ghana no ye yale. O man no do brese ese pa doctor for. Emu se o man no e yade ye. E do brese ye pa doctor for na o man no enema bi a ense fata. Nipa bi no ye bone a se emra no che o mo no. Oforisuo ne ya to nchen. Hwe abante ye o ne nkwa na so a. Oforisuo se me ka ma ma ti ase ne e na nko yare mpo. Ena empokura sabisabio o jare nan kura gu ne ho ena nka me nko bete ne ho mpo a ena nko tia so ka mani beje wonya maami wei a sabi ne ho akonokono maami wei asem towa obeti me di wachi no timi abo amma woni me bi a wo ye etimi afafa pem no o to maami wei ho e ka chese ne ho fi hwe adifo a etu abrantie fi Oforisuo ni se abrantie no obetima sesa na ade ba ko me di ne ho yaw eye ne yire na waware no oba no de bia metameka e man be bire ho no a obo ya jifo minto sabi e man binum enyo nyina o hwe oba wo nim nyansa seni kunu ya ade a Oforisuo otimi ni kunu tenase ade a wodi ye maami ade wei enkode sei ade wei enkode sei wei sama wani binum ana sabi ko wale wo mo a se empo nyame to sama wo japade a obetimi de enkyene nko akunu ade japade because me na ka kire because maame no oni akwasi no oni nipa bonfo omo pe maame wo ye kunu na almost 90,000 because midiri ye pass car na oton no e bi enisi ka hye enti wo perfect wo di kwan bi so edini nia wei abakwati bi kwan no oba disesika no enti ni nia na oti America no
mesero se opese ni yedie ekon kan a ma won tie akwase no nyasa won tie akwase no a ba mi wo nyina no oboso ekono so na me dia me giri pa se won tie akwase no wo ye na adwen se obeboa ma mi ama akwanya nyana fa ahodi a ono so na brabo bitime asini oboso na de tie no okay panel members akasa na di asema me won se ene me bro akọ papa sanse eduru baby ade ofri suku ba woro wata ade gudu suo no saa maame no na ekro no na kokose chika susuampa se ka Faustina tiasea mi aso na meka ma asem ensa aboawo amene wababa beduru saa bire na wantumi antontoma ba akokora ma na mvra no eduru baby na meduru ntin na mehunu ne na me wura ho na me dia kwasi ne dia me shira na kose meka so owu a onfa menko na maame a watumi de watu ne yafurum aboso menkono awo watete wa menne wonsa so wachi adwade na so be dinatam wo de dinatam maame ko akoma to ye muate ebe hu kwa ebe fa so ne akọ police station ho ne a trace ya insurance kro ne insurance fo na akọ deli wate if you said the yepe insurance and the man no still an honto no ade na akwasi no wani biri sikasa mimi hunu say iska ni bre ene se wo na wa pie firi wanum se wo de yese wo de onwane kwaji skaduru na say ampade ene se wa it's up to you ese wa na kan se amanfo say na yesi bia no there is 6 or 7% truth in rumor ufri says equal 7 kwanwa wa na kan wasem eno kuni sunsumo den sete sa na abo so no obakwasi ni wawo ajo ishira na kose ewo na awu nyina ma me ko akoma to ye mwate na nwumre na ko yisikasem ayasem o Abduladi Nyankopon Benita wa na asembesi kurum ho systematic fan man tan ma maintenance tan na so koda na wo ho wasem ma me ni hu ni asem koda no ne wa prefi ha papa no nim bi asie entina Yesu Kristo kan ye no esansan koda nim hwintu asem ma mafra ne kwa no mra me nche na ye nim se e no so ahene ye wonde a koda we nim hwe die na asie ma me mo akwaba me pacho me je uso oba pampom te sei me pacho rade adombo udin de sei me pacho me de Georgina free na ba ye me pacho me free Tachimai ma me wa kusam ne se Oforisuo Aboagye me na metumi aboa wo me pacho anyimre me da mwase na mada atiefo ne ahwefo nso ase no mama obia adwo me pacho me hi asem kakra e na me de ba bedan atiefo ne ahwefo eye mebe ya osimi na aso yi emfie mienu na o start se wo yale your friend no say Benita mpacha me nwa penny first born pa o na fu eni tri hu ase korachi onte de aba mama yenti o na fu ye kese na ne sote na me de ne call hospital timide ne call ye no ena doctor ye nhwehwemu no mu hu se wanya kidney cancer akodai mpacha ne koda woto na asoi wanya mfie sei sata no nyanya mfie mi na sesi akura mpokro ye hu ni wanya sei wanya mfie mi ensa kidney cancer mpacha ne na kidney no kra tontan cancer no kra nya asem ketwa mami yenti o enti a doctors for hwehwe mu no na mo de ne to aduro so a ye kimo no enti e ka de ya bobi papa ewi eche no mo ka se o mo de ye be kokonfa no che on be refer ya kokonfa no che ne akoye se na mo he fa ye refer mu ne ye Tachimai Holy Family Hospital Roma Hospital kese me pacha ne Tachimai me pacha no okay enti ye kokonfa no che na doctor ka se sa de obeyi kidney ba ko na asai no afiri ho eneja ye a doctors waka ye ni se
eno mu yi kidney no eno mo say eya ababa wo yoto na so yi akwadai etu oti ayi ni kidney me ba cha na ya baba wa ne nkomo a wo bo oh onim de asi tu oti ayi ni kidney ba ko me ba cha ne ti ba ko pe ne da ne yem me ba cha ne cancer no so ko me ba cha enko cancer nda so woni mu gene me ba cha ne kidney ba ko no ko ye no nyina achi ne cancer na sa atena ne so me ba cha ne nyamye no kura nim ni ewiase ya abrahu yemusase yenkoda brem ye nananom penso na yade we himfo na ye wo mu na yade na ni ho ana da meka no da bebina da bi se ya na meka no akuba ni mamman hwe de wo kire kidney ba ko ne da ne yem me ba cha ne de na asibiem enti omu yi kidney ni wie na omu se de aka ne de age ye de ne hye machine mu enti na cancer no so na spread edu ne lungs enti na ama ne home no emayi ena omu ka se ne sa de kwa kotwa scan bi de MRI ye twa no ye funu no ne ye twa ne bo no ne ye hu ba bi ayalemoa no ehyehye ansa na omu de no ahye machine mu mini mikro ne mabusua ya boss na chese omu betwa ne chest no ne abdomen no see no me fa chane ansa na omu atimi de na hye machine ne mu na ye benya kakra no wiki be so na time so se wo se akwaji aduro oda so da aduro no so onya nwie ye hu sika nyina asa enam se medi mahi asem be dan ahwefo ene atiefo na omo adome aboa me kakra asem pagya ba bia na yi kidney firi mamhwade pagya ena edane fruma no ho no me pacha fansa fa o mamhwe ahase ho na yi kidney ne fa asem o ena ho den sa no na wo hawa ti wono kro yare dada to da so da duru ni so mo de ne ko bre no be omu ye surgery ni wie ye de ye ko 3 weeks ene ye ko je aduru first nso na ye 1 week bia ni akwa akoje na sisi aba se mo ankwa ankotwa ne kokko no ani fuma ne ho a omu se ya ankwa ankotwa de ayale be sa afefe foforo en bia na de be ba na ebe tin kidney no ebe chen kidney na ye ko yiye no Benita wodi zo yare debo ha oka sesei ma doctor se menya kidney cancer doctor na ka eya na maka chen se wunya cancer bia de ni da hospital asemo cancer rade samyale ni enyimi nkofie na se minyina meson washa na mu me bomani na misu e wo se urade ani monyam dedi wa koda isu ahwefo ni atiefo medical ka kire mu se ene no dwumadie no eya koyiska sem abrefo ya ba sanse se wo hwe letter efritachima Holy Family Hospital ba o matintim na kama pa MC amon letter no emfanto TV no so mame ayabre hosem papa omo se ese okutwa scan ewo konfa no che aban ya sabe etu free tachiman no ba betwa scan no na yehwe ni furuma no na yesan ehwe ne kokko sanse yade no fura na efroba ebesan ayekese na mekura mebusa ne ma me se na akodai kura no ada ne wayi ni suwete sa o se yade no na akuku di tiri ho sa o ya asem fufuro wonyi no nya blade bi no akwakoto Benita tobu ase na wonti na meka zamani abere no ate so ozo bompa ese nyankopon ensa yade enam ba bi na akowie sa enoti se wo hwe lente na da so no a
na se wo kenkaya ehu behia se mami obenya 10,000 100 million na ke fan ko scan ya kodai ena bi obi kura ya no se akodai ko anyini na ne fi kura won kan kura no a ka ya bibiduro betumi asoso ne so ene base ya na obi aso kire na adwene Dokota Mpe Nipa o babesia na hwe no wasan se sa letter o dia be wa ebe fa ho bia to whom it may be concerned se fa ho dia ntie ya Asem Mpe Nipa ya dia to se fa ye ho na ewurade mwa na sa scan no se yetimi kotwa no ewo konfa no chia ebe san tumi ede ababa babetu yetiefo eni ahwefo anim sa abre so no na abre hosem na adoso ye maami so behia sika kakra o de akwa akọhwe ne ba eno akoyi Asem foro enne de enne ye Black Tuesday ya Asem o ya Asem kese papa eno ti ye besra ahwefo ne atiefo se ma ni brese pa dance Oforisuo Aboagye ebe Brazil fan ewo fidie wi so se yemfa ekobo manfo akoda woni mfie num kura o ni yese Ghana aduane nye eno na manfo kidney sei yese Ghana baby wo mframa nye eno na manfo kidney sei ni emusa sa akoda we yankasa na nkyerese no wadie wo ba wi ase aduane sei pa no wadie a ya de kakra kente sei eya Asem kase o fine yaji atum se spray no say aduane se mo Ghana ha nanso so akoda wedie be pa na waye aduane se na wadie oh na obi kura be ka se bi a Ghana fo boni na amanyankopon bi asotwe bi be ba na obi so question no mesele mahwefo ni matiefo se wo mo se 10,000 we dey wedding krata no free dokota tachiman ene bae ene da TV no so no e besrem na ka akoda ntimi kotwa skan na emro so na yempe kakra mfama ye maame no sanse fa ko tekro de ne se sunu anokra no abreho na asefem maame ko akoma to ye muate ntoma owia nkoto no na nyakopon ahye ne ho animunyam se bi na ya na me pe abrochirefo na asem no to makoma so sa oba panti yade no na amani tiri ho akukusa no nipa chane enye blade bi na ade ato ho nipa cha dabi na wo no onwi pa na me boniti se dia hwema wo so yade na mfiri mu a sa na omoka onso se ne ho to ne de anwi ne be sa na ne wonte de aba ni body ne kura asesa sa no ye nipa kokko oh Panama message say Asem kase Asem kase papa Asem kase papa ene bena Asem se ya pondin sem na wedi agimin sem oh ti akoda we mfom so be na wayo kana ye dwada kamema prophet hwe mu se eye yade kan ana se eye honhom mu yade omna samwa Asem Oforisuo ya yini kindi ni ba ko no te wono se Oforisuo na no ne ye kasa asem we mam fancha kese ma French man Vera Shito ne no ya na nchia no akura ya Asem ne maami Asem ibebu sase ni mienu kura say the twins and any the pa na ye powerful akwan be sunu nyina den dey because do sunsun na niwa nanso aya Asem o hwe akola yi say ono a wo ba wiase maami e de nkyene na sebe ye beka ne say enka maami ayemre nanka sebe mpraduasa anka wokwa nanka ne masusu ni wode ne mai na etwa na da pa ye fanto nchen akura nso afi no no nso ba wiase akura yi akabia ne mjata
jata akabia ne jata na akura na ewia saa na jata ne bodua nse jata da na ne bodua ne yesi ta akura na ewia no akoso jata ne bodua na odidi agoro na jata na behwe no no yi nani na no na mpanifo bi to wa no say akode ya akabia ne jata se woni bi jata pa na ade ne dua di agoro ya wo ya akola ntira akura ni bibia Oforisuo edumre bi a ohwe abeka se wiase nye fe wiase nye fe wiase mu because the hu ye first no ya de we ya de we ya bi ho e bai se we de sikafo ya de ne da wa ne ye ka akodai e de ba dwane no kodi okoto di ya ye beka se dwane no se be esi Oforisuo de wiase si kon bibia betimasi wo kwam obiti anu mu din kwase asem na ka maami bai ya wo din kwase asem didi ni maami atemi nanka wei ka apanish no nanka fe obaba nanu de sa adwene no da no oba nanu ye me maami am din atem na yale ya ba me so me madwen ana se obi di ati wiase din kwase asem o ka bibia o so wontie ade anya ne dia wo so woje o ka bibia o so wontie nanka sa an so hwe wei nanka ba no so but obi beka se enye nipa kwan ni nyame akwan obi beka se enye nyame akwan ni nipa kwan ade wei na si ni migidi se enye ne wa ha ene o mu tie no obi badwene ho asa na de akura wiase ba na ya bai na de na ekoso o wiase ye wo akura bi beto ho oni awerho da ani gie nko an na bra bom sa na ode anyini ne wasan ye yie se tam hwa akura yi ye kan nyina no onimo hwe yale akakraka wei cancer kidney akura ba ko o a oni obi atemo kwakudie hu wo mse kidney ne koto cancer ne koto kidney ne kidney na ese yi kidney ne free ho enti akoda kidney ba ko no de nam o na ode nam eti na ese kidney ne so se yesa na ba ko na ebre to all the time no ese se ye sone so ya wuhuru mu ni ade ade asem na eba wiasi edi yaw ade we no ye bebusa se efini na side ana se fi na janom te se the bible mu ye busa ye se na boni aba ne so we aba msu efimi maame side ana se papa side ojuna wan tia se akoda yi de no waye sunkrofo bi huru dwam de bia menka sa se mo nche so do che so de mpa o ye kronkron pa na onya kunu do na mabonte o huru dwam no se se ne onya kunu papa nya se be ka na efie ne otim no bi so cha so de mo onya boni bia wo ade asem na aba ya kodai sebe ni tiri o de ba wiase nyame de ma no ni nyina kuku ya na na drum be so wan hwe yi a wo be kasa ma na atra because nyankopon wo bo nipa no wo breyo nyame breyo tete netie sa wieye eno home ne home nyame home gu nipa mu no enye home bia ye basasa wo na ye de na bronsama tima wuram ko kan ja wo be se ya nya sa so ehu nyame ani mo nyam ne ndie ni ane so ya o ba ya ke kan o dabi me asembisa na me nti no ma biase se ko ba ne sa de a ko nyame on tena si ene sa na me ka ene nyankopon edu mre bia na da roma ya wonye ye kakra na wo ye yi amana onye ye mana ya wonye ye kakra ade na aba yaw ade pa ne kedu me bi etu enki etwene wo so obi akọ bompa ya tontom awurade odu dem am robbers asa be kuna ka ne ketu e maso ananka insuo tatata ya wanhwe ya de be kan ne se menu mienu ne de wotie se ya hwe ya ye hu nyame ani monyam ya gitum na ye wi so am se emfa na ase ensa ma no ati se insuo antwanya ma kumobi ye se san kwada ase ko horo se kan so the same thing yaw edebe wiase ne abai enu ti ne ye ka che nipa dasani a wote ase a wo koba meje media ena ho ahwan ena me chen ena ho ahwan se me koye wei enehwe na no TikTok me kwa bawa bi a sebe preduasa to abo life dan ne ntinwi gu na chache na ni ade timoko eti ye nyemfa nhua bibi ye nhua nyansa wo sa no ma we hu ye ne obi mi gina wakasa me ho ahwan ade anya ne dia na opam obi te sam maami ni be ko da fie o e na oba bi o yale oba da fie o e na ye den
Kifani fifio. Okay. Ya mu ya. Na so kan no aka ne sei. Wo de abeda yen. Ahaya se sumie no. Ye gi sum ene se die nya. Oh. Minim se tiefuo etie ye wo mo hwe yen. Minim se de wo tifia wo hwe won te ase. Na wadwene ho san so edenti na akoba saa. Ampa ya keka ya dua ne ye die ni ade na akola nso wokoto de yen. Enti du mebi ho no ma. Wiase na anya first awo. Enti ye nam ya timu a ye hwe de abrabo yie wo no ma bi ho. Spices is one way. Ade ben ko aya. Ye titu from the one na ye started say ye to apapransa ne adibi ene ho mu ye nam akaw ye nam adwane be na ye ni bi yaw edu mebi kwa na nsem kokoro bi so me se me koto kale motum se ne ye ko je kraman obi meet o batem ye nya me meet me wi nam se da ba ma hwe kraman ya na number here we go be so tin so are ndie de ya na mare cho esu da so tias nti akore wo koto de ba nwane we are not the free of and then I may bra ho nepa o me bra ho ya wo ka se wo kan we are ka se de na wo kan what trash you said here for there one mother Roma almost percent 100 million no 100 million and edu me bi so doctors here omo aye ka na omo fa bi nka ho na ye bi ma ye maame me che se du baby a doctors sike gu bang nya sem ko to tra wu a sike gu ye den we mu se no na nka ye bofoto obi ti o ye omo ko tra parliament ye no sa ye kwan wo mu nsi dan bi nsi ho e dan bi nsi ho na nka such a thing se na ko da banda ya de chia ye lead ni ye call Seni ni na kwa no maboa ni Ghana ye ni eto aba no tita de bia meka se so me ye bi man benefit ye kakra okay koko se chitanse na ye bre no na ye mi ahoma no odofo se ka wakoma se obeboa kodai ene ye maami ya 0244 801 426 0244 801 426 edi ebeba ye edu ye boa fletcher na pebibua na yemfamu akodai na akoda no de woti studio ha no wo beka se wonte hwe odi na agoro kama na nso benyini no woni asem no eno ti silent away free Holy Family Hospital Tachiman Dr. Jacqueline Japoma SB oba doctor ene science yewo mwabidia yemfamu akodai bia na ye dia tudwe na doctor so de ne de be sende and ya holiday will be abro obi the 16 billion we Dawson holiday free Friday benyina no we tisika nkasa obi so toka asachi yemfa binye papa kokozeji ofosu me de ma asem tie nyina ne se akorai nyame ni kureni oba wiase no se de mi hunu se ye nkoda brem ye maame mo tete ye me ye fa anigye mo no akorai wa nya bi na won hunu hwe na ade ba akwan ya na mi hunu se Africa no ho ofosu ye fie mu ene yankasa nya bi ade hu akohye mu ntimi bi ane ane da akohye bonsam akora na wo bre ofosu ya yini kidney me na me ka kire ofosu wo de yade ya wo cancer nda so no bi di na nsen a me sisi e kan ho no ofosu se e ho na me hu se ewiase sa yade mo da de kan enye wa werehwo yade yo yade ya papa na se de mpanifo bu bebi se nipa benya wo a efiri yade no mesre akorai onya nyinu ba bia hwe yade aba beto no yo si ahwe tire ho me kro ba nam gas ye ni tiri no adabi onte se oni ni tamane ni di nkomo ma me di nkomo no mu se akora na se ni tie nyi se cancer nanka kane tete kura no e den na akora ketewa sei sa cancer kwa ye no akoda bi so yale whole heart yade kese mentiasie enti wo de ye besre wadawro ma ye boba mo ni number no na da so no yesrew ketewa bi ensua sise ye maami so di ne problem aba ne bay issue ni na no bi kan ye nkwanchan de efeso ye dizika na ede ye besre ya hwefo ne etiefo number no the TV no so na omon send me hu sa manfo bi no master tia bi no send adofo ye besre se mi akura no free se emrantie hene managed oto na nanom se do no fidie no ne dwumadie no na mediko no emrantie hene ya na birthday so be ya p but that p bi wo so a bana wo anya wo koda kura enye yi sanete na wo ankasa so ya ya p na wo betie no so wo amfa bia ma enye yi da bio korofo akoda die bed boni na waye
se yesi aduane kura na ye die na enye kura no akoda didie se nko na wadidie ya dia kese akoda yi se ye ni kidney free o obehwa akoda wo studio abeka se BBNC se ya die we ye wo panimu na to wa ka dwedwi kura be kun or for 0244 801 24426 0244 801 426 edi ebeba ye du ye boa Fletcher or for yenyi bi mu awate se ye boa nipa wa bra wo te ase de a me de akode ye me me wura ho ne kura adwuma me ba ye kura me wura ho dodo so ba tanya ye funu anyem bosu men kono ahwe ne ba mu ayaka de mu wasopiti anadwuma mi nda brantie ni nyini ya wotwa ne maami adapa adenti ni nyina konya kwanhia ni sika wodi ahwe no wodi ni maami atemo so orofo ye apomdin sem benada o ye besere ahwefo ni atiefo 0551931931 0551 0548 9319 medical catch say let away if you Holy Family Hospital doctor ono assign krata no say yenya 10,000 akoda no scan bi a wo kwa akutwa no Dr. Jacqueline Japoma SCB senior specialist ono enso wo Holy Family Hospital Tachima na o sign krata yi oba mekenkan ye ansa na mede ba afidie so rofo yenkon mo wate ya mebeboa no be hye wani monyam na oso de wo sa hwe bia no ese wo satimi eka mmekwa akoda ni ye maami mu a msremu ada hello good evening Oforisuo majo osu eburuma me ba bia frefre wudi Asem Mpe Aboagye FM poma maami yentie we na de me mudu no nye na de so I come last 25 cities me de kan de adofo de beba ho na de aboa ko nyami shira nyami besu nyami shira Ghana fo nyina population obi ade 20 city kureba kabebro so ami ahwa akodai 05413131 0548 yemfa enhwe yenwia bai hello baby afrefre udi mame ikacho mi bi abram ka se bi man so me oba pa yemu nipa bo abra otiase akoda ni mame mo asem ye yapa yentie o ikacho be man na wo du o mame apo na me ka kakra yentie o pa Let's do what said you near my na a woo. Oh, mammy, I watch him while woo, but some men come. Who did not tell me to know? Then it is also for a warrior. What the mammy bearing the warrior and I will be while the clan mammy playing that or for a dinner to walk with the warrior the Havana. Now, then I say, I know could I now drink a lesson. It's a one of the service, you know, drink a okay. Hello. Jina ye mame wadawro ma. Otumenka. Pastor Ametonka. Baby afrefre udi katachie. It's actually make me free. Yeah, you feel them right. Yentie we. The shot can say on your cancer on the 7 risk Kamala. Okay. But me can be said number no that TV no so let the what we have to show. It's my favorite. 0244 801 426 0244 801-426 enoni mobile number yedidi dwuma edu yebo Fletcher na efa kakra na efa mpia wo mo ebe ya ho wo ase nyame ya domo a kebenya sika yedi ama mami na watumi akokonfo anoche na scan bi esefa tabia yemo nipa wa bra wote ase hello baby afrefre udin you from Africa because the Fitakwa. Yentie way. Masani Amis with a ma for an right.
Yeda say yebesre production for no say odi we to so kakra na de momo na to so kakra san say entoma we ankoto no e say krupo twedi ampon kasa abreho seb na bande pa nya seb keto. Hello, good evening. My jo so mame. But I feel me pia me kasa fi akra. No kuya yentie we. Bra no ya tane de function yi papa because AC I toma 4,000 5,000. What time ma me dem a na o de ayasem ka o TV so. Oh, wa guni woni ma se papa. Oba no so nhye ndi nda to bi di beje no. Bra no metin ko hwe ni kromu ko we dan kese ankofo asia mo ma me no mutim. Eno ko mo nka mfanya sem. Enti bra no hwe ni yie pa nyame nka mo. No okay. No kura nye edemu AC kura bo hoda bia on ka mu di no de na ma me atena mu ono so kura tim bi o. Aya asem o. Hello. Hello. Ye, baby afrefre wudi. Ojo fam ko ki ma ka de fi. Bye. Yentie we. Also, you may program me the Amaya rap. Me nyasem ketwa. So never go to the acid force if na o tell person who you will react. You may cause in the hard in a bear man I would see the man. I didn't know bear man what to my boy what sounds so the cotton man or cotton man or that. If anyone else what town the China come me Mr. Wundi. I won't found my happen. Yeah, some more. Never been sure you will be asking. So to a guy, I said, by no from one of them, you can know my name, Mr. Panta. Okay. Momo number no 0244. Momo number no 0244. Momo number no Asem one or Asem pa MC for Momo number no to so. I don't understand. Edi ebeba ye du ye bua Fletcher. Momo number no way 0244 801 Asem o Asem. No okay. Yen hwani en kon homa no so. Yen kon homa no so. Hello. Hello. Baby afrefre wudi mame. But so because of him kwanta me the patient. Yentie your patient abotre mame. But so I'm perfectional. I'm a lesson 10 amam ndi asoso. Nyame nhyira wo pa. Nyame nhyira wo pa. Momo number no 0244 801 426. 0244 801 426. Edi beba ye edu ye bo Fletcher. Rofo ye mo nipa wa bra wote ase. Hello. Hello. Baby afrefre wudi. Aje frem ku fiesu. Because if you be akodum, ma tani hembe Ghana ama akola no. Nyame nhyira wo. Na onyo nyoma nyina ye kama pa. Kama pa. Hello. Mr. Fote. Ye. Good evening. My jo so mame. Eba awon. Nyame wutumi kase pa. Nyame ase. Eba oh, why no we did you mama ase. Dem me me for safe. No okay. Ono na nko do ma oni ani kwaji do nte we munu ana ahye no. Ana o munu di obaya odi di o ma me atam no. Sa ono na ko odi oni ani kwaji do. Na ati afaso. Ana ati afaso. Yo. Ya mbe tia na kafa. Watu ya kore wi. Hello. Pacho ma tande 50. Nyame nhyira wo na oma onwuma nye kese wate. No oma wa pa. No okay. Momo number no 0244 801 426. 0244 801 426. Say ya bo nipa wa bra wote ase de ha. Orofo yenhwe ya akwode yo. Momo number de dia beba ye edu ya bo Fletcher orofo na ye mwa mami. Na se china kura ni enye sika bi ni de ma ye mami ni enye bi kohwe ye bayi wo konfa no chia. Orofo krupo twedi ampo betumi abiri osoro fence e de amawo. Hello. Ye. Good evening. Ma jo su eburu katachie. Kata fa shama. Yentie we.
some home family, the Muhapa, and some 50 man. Oh, home found. Also, home found was and they say 50 Ghana. Nyankopon and Namadoya, why you so now or Yadibia intimate tunko wate. Na mojidi se bebam sa mo afre obedi ho adanse e kama pa nyame hirawo hello nyame adumo na so Sonko ansabi yabuani okay hwanie Mustafa eje no okay yentie we mami na peda de you think ato the after we want to go abofra no no okay okay also was sending no you better say pa hello baby afre wudi ye bo nipa wa bra wo tia se o na fefi shefu abuna shefu from your parent no okay na besi jafe den na kama afune bana ya o no efesenka insurance coming out by Niska. You need a car bone. You think that more shimna insurance company come na police station case no muna. This can want to burn one just can in my man and no 5 years never. Okay. Hona Oforisuo Aboagye mani hwe no. Ye bekwa akọ work free post station wo mo accident ne baaye no. Ni ya work hu company kro. Na afi no sika ombia ma branch ni nyina no ni nua na ho nto no. So onua ho nto no wagi sika dia adenti na wo mu amara onua ho nto no na enkunta bi okura yaye ya adwembone hello good evening ma jo so ba pa ba bi afrefre wudin Pache me guest kam kasase ebuapa ma me yentie o akra no ma sende sisi di amano me se na asam na tefe wa ko kuma mi hunde menye na breko na sende sisi nyamisha di amano na po chama so ya oh wa ko papa anya sempetwa nyamisha pa hello baby afrefre udin Pacho we fa nyanji ni kasase ajiso yentie we Pacho akra me sende 30 amano nyamisha pa na ade ye mabrako kese pa anse akoda no abrako nkan no onim de aba onim de asi o na obenyina beka chense wo kidney ba ku ni wo yade ese ne sa wo mu gene no orofo dana ene be ni suro dwira wo na onim de asi ti odi agro ayasem hello baby afrefre udin Ebeme kwa kudia okay Kasafi atensu dumpase. Afana semye mobopa. Nyasem Masende ni 50 cedi. Nyamisha ukese pa. Hello. Ma me baby afrefre wudin obapa. Yes. Yentie we. No okay ya bre no ya be entino ya besere se obi biada wo pepa se obesende akoda ne sika ne free chine ko nyina no akoda free chine ko nyina no wo se ye hwe na akoda ye pefoto obi kura de ma no se ka mo ye ne sa ka be de o ka be fe o orofo number ne 0244 801426 0244 801426 na said ensem city no aye krata every Holy Family Hospital tachiman sa akoda se refer no kokonfo anoche obai makenkan krata na so ansa na mede omo ba TV no so no yemu nipa wa bra wati ase wate ye ma me no so ba no didi na tane ba no so yade o asem ma ene enwumire o mo na samwa ya we de kan nyina ne se yes tifo ne ahwefo ase do mo be ya no mo ye no menka se do mo be ya no maye no nko ye nwie do mo be ya no mo ye no Nyankopon chi obi bia me gidi se asem na ahomte o mo fie nim se me gidi se o mo di arewo kra chen
iti ya na du mebi kofi bi na hwe nkola bia na de meka no nkola didi na sebe o mani agye mo daka mani ade akola de be na waye e wo kwa bi ti e be sere Sida worship center and na Sida birthday Sida na Sida birthday ene modu na o mango sra no enye kese Sida worship center Bishop Albert Saki Kwapon Katachie no na nyame kasa na ho se metu bishop nkra adoye se wo yade adoye se wo yade na bishop me ya we se wate akoda no bishop akoda ka che wa so ma no so momoa no omomoa akoda ene ye maami kumu asikafo ne be sere Ashanti regional minister na daroma wotie ye Echina metu ne krakese ya to mo nkra mo mwa na akulai 7 predators wonche wo wiase mayen wonche Eroti Sida worship center Bishop Albert Saki Kwapon nyame entre wahiem na oma wonsra enoso na sede osi edua ne bafu no kropotwedi ampoma twa ne bafu sanse unyini pa bia mu etotwene oyeni pa se Bishop Albert Saki Kwapon happy birthday to you birthday we enko enfama Gina wo St Ambrose College of Education doma we free systematic press systematic press systematic press when so Juliet one also Anglican University College of Technology right and Kranza campus and also systematic press we so if Juliet and so systematic press no or say omo hoda pa kama we di asa eroti na show ni nyina dedicate ni nyina ema Sida worship center na international kama Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ya kram ye ko long time ne ye kro no Sida worship center ye konkrato wi mra ye ba Sida worship center ande saba ewo mo bodi ni ma enkem kwana mo ba ko se ena me di asemasieo kanene pa no na saa na me so ya na wode me edure na adi me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no me benefit wine oso ko to de abrewa esma ma abrante ni shuve unanti kakra na wabre no Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules ne nya hoden abrebia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules asembia yehu edebe no wehu ama wani agise senior na my wife company one personal Kingdom Ginseng Power Capsules enti sesia mpaso aye Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie nya asumdie befi abrebia obabia o de pu ahaw no edro ba kupa wo hia ne tremendous capsules esiesie wo ma wo ye obasima enu oyi wo benya bi wo ba bia ye ton no bia Kingdom Herbal no challenger